To we your home we are. All other external distractions and your problem. Bibia free abontin eba wo so no nye problem say wo di kan eye wo ho adwuma. Na say wo de wanam osi wo de wadwene sisi yie, wo de wabrabo sisi yie, wo de wanam otu sisi yie. De say wo ye a prophecy. Mem hwe bonsam no kra ba say prof bonsam wo ho. Akosua me be kan di. Things are ye pa na to say. Na say sama ba. Program media ye boja. Aye boja. Oh afe no. Ebuke. Sanity. To say am fe ja anhye omu na wan sore waka. Na we di ho dem. I hand we proud nti we die. Momfa nche ne pese mujida mo nan so. We. Pese mujida mo nan so. E jan ye nan so na ye di anamo esisi yie. Enti we die prof abedi ye mamfa ye mfa me Bible bra because minim sa de ne de ye be komune. Ye hunu se bonsam de seka ato oba na menim. Da bi o. No jan say me say we ye fe. Me twauti. Enti enkomodie. Enkomodie. Bonsam appeals to your emotions. Wadwene. Na oda de fe. Oda dawo. Na oda fe de fe. Oda fe de fe. Na so obufu a o se Goliath. Obufu a be se ade. Enti no oda tinka. Okay. Verse 6 now. Sompa. Only din common wie no. O say can be used. O say so when the woman saw that the tree Obano huye. Debinya bonsam Obano. Obano. Prof Obano. What say? So when the woman saw that the tree was good for food. Okay. That it was pleasant to the eyes. Whose eyes? Ono Obana. Obano anya bonsam ani. Obano ani. Ono ani. Okay. That it was pleasant to the eyes. And a tree desirable to make one wise. Who's wise? Ono Obano. Bonsama There be Obano. Really be Prof Obano. Okay. And a tree desirable to make one wise. She took off its fruit. Hey. She took off. And I was on the channel. There be one on a tea. Oh, where sure? Oh, Prof Obana, according to the Bible, Obana and a tea. Obana didn't say tea. Obana didn't say. There be one on a tea. Bozambe dada but or Jen and dada and two. To one nama. And I'm a hundia ya me. Na me hundia is me so. And I bibi munyaka. Munyaka. Natural say. I say when we are tempted. Ya kono. And the dear come. I was not casting Yankopon at test attempt. God doesn't tempt. Na lipa na kono. What kono ne pia na kono niya o bone. Na bone niya ewo. Hey. There are certain goals in life. They are what we call learning oriented goals. One of the where you born say, "Omo buawo e ma usua de wa brabom." Enti ebi a wo hwe kwan say, "Oh, we de mi wi a ma bom." But ebi a ambum. Ebi na sa shop na obue no. You're not going to break even. Ebi na won hye da nyam fa so bebre. Na mum no we sua the lessons. When we say some person multiply me ho ewo city A, city B, city C, city D, city F. Some from so am here or city A no. I'm not going to repeat it. Okay. And in Mobia all certain business no. The first city or this C no Oboka. Okay. Oboka. Na mo no otu na mo now replicating no in other cities no. Unyafaso. If you say we sua the lesson from the error in city A. Okay. And see, Ubu say, yeah, because you are some of the failures. Okay. And then, and I'm to be a 2 year uncle, you know. And just say, what didn't you? The first enemy cry. I was okay. Now, previously, they didn't say upon some more. But they say, one year we say, Yana, yeah, what time? Yeah, the first enemy. One hour, the kind. And I was supposed to be. When you conquer the self, because you say, "Would be what me show?" Oh, Huswa. Now, what do you now? Honor, obe a Christian. Say, bra. Now, conquer Emma. I want it. Obey to me, I control who first. Okay, there's a woman that kind of woman do my first. Romans 8:11.
so make any their famous. Ye ni emre nkaso. Na so ahwe ya amanyi Akika me mre so asiesini. Oh. Akamaya samo. Akwada hu da cha na nani aje. Obani twa nani anani raho. Mara hu sempa na minke. Mintam kese na mi bosu. Memranti bremu mentia futu. Elamina minyo. Ranti ani mabawa kuti. Akamaya semuna. Akamaya semupe Sukuye maufodi mikobi Nanso koda boni semti mayile mi wensu ya Oyi meni kwa iso Mayeti ka embedi echi Mafonyi na ye jami Ti mamu foma disya hini agro Mamu foma disya hini agro Anka emrebeti nyasane chia Anka sanfu swami kami My self, the canny I want family of you. This again in our woman, with my warning in a summer. Come on, once I move for an miss and then what they are binding me to you. My free me, man, my son, walk fire, yeah. My self, I see soon I'm sorry, bye. Bringing somebody coming photo and some mama to feel. Let me swat them one and myself. I want to me hobby. That's our friend. I was your son. I meant to say, Dinodia. Anka emrebeti na sanity. Anka emrebeti na sanity. Anka sanfu family. Kami nyebi. Kami upa. Anka misia koda biemwa. Anka sanfu family. Kami nyebi. Kami upa. Anka emrebeti na sanity. Anka misia family. Anka sanfu family. Kami nyebi. Mesuya nyansa akamisia koda biemwa akametutu biwansa enka mesuya nyansa enti nyansa dwumadie ne yede brewo no e wo Sompa 106.5 FM Accra Ghana de shimai mena no pai me mamu nyina chi munua ba Akosua Aboagye Akosua nhira de nyame nhira no matena se e wo Sompa 106.5 FM Accra me de Sompa Rhapsody dwumadie no e brewo yeda OJ ase enka me hunu nyansa pa na yema wo nchen emma de ebesi nsin wi ansa na waka se me hu yanka se wotie Sompa Rhapsody a wo beka se menka se enka me hu yanka Sompa Rhapsody bema wo nyansa na dache wa meka se enka me hunu yanka enka me de nyansa ebo me bra enka me hunu yanka enka me de manamo sisi ye enka me hunu nyansa enka ma bufuo eni manim kane enka me hunu nyansa enka ma nyan mi kunu enka ma nyan me yere enka me hunu nyansa enka adwuma ye de hye me nsa enka me ye ni yie enka me hunu nyansa nipa bi anyame de ne brem a na enka wo pemasam no enka ma mu nanim tia enka me hunu nyansa enka adamfo bia na enka wo pemasam a ti se Jonathan ko betimi de ne nkwa ato ho ama me no enka me ma adamfo no ne nsa enwo fom enka me hunu nyansa oba we na enka wo do me pa o enka me ntoto na se dan enka me hunu nyansa enka me hunu nyansa bema we na enka wo pemasam pa na enka me mu nanim tia nante no so enam wo donte enka me hunu nyansa enka sika ba me nsam no enka me ni nyina enka me de bi besie enka me hunu nyansa enka me hunu nyansa enka me mu me maame ne me papa ne mutia enka me hunu nyansa eti nyansa dwumadie no ene ye fa ne Sompa Rhapsody abrabomu nyansa ene ye de brewo no eno ne ye fa ne Sompa Rhapsody Sompa Rhapsody bebie wani na wode wanamo sisi ye na daache se de OJ kan ye no wonso wa mie wano ankasa me hunu yanka enka me de nyansa bebo bra na nka manfa nu bone anko kama no na menne mama me ye drug addict mama kasa menu me hopa
Yam pesame no me hopa no wobeka bi da. It is a wotie Sompa Rhapsody efi adwoada ekosi efiada anopa no wotwe ekosi anopa no ndua na Reverend Professor Joseph Osafo-Adu ene wonuaba Akosua Aboagye ne ama wo abrabo no munimdie. Abrabo nimdie timi boa wo ema wo de wanamo esisi ye no eno ho asem ene de ebema wo da biara da. Etisha nso se Sompa 106.5 FM Accra ye bane ye besommo ye de osompa ena ebrewo. Eti join me sesia e wo ye Facebook page no ne like page na ehye na ne ye nkɔ nakra na eno eye Sompa 106.5 FM Accra. Wo like it no wa share mama nsan nyina fo ma fidie meto ha e se we ni nyansa station no we ni nyansa abrabo we ni nyansa dwumadia ye de ebrewo enu ho no adonso dodo enu ho no adonso dodo mi hu yanka no adonso dodo ye bu ne ma bia nimtia na adonso dodo ye ma ya tenka nyansa ni mu di kan no adonso dodo atenka nyansa nka ho no adonso dodo bema bia na wo ne nam no adonso dodo oba bia na wafa na damfo no adonso dodo regret no doso dodo guilt no doso dodo it is Sompa Rhapsody say ye pese enu ho ne bafom sabi o jimi na doso dodo it is Sompa Rhapsody ebre wunyansa na kwakwahia kwasam sabi o jimi abrabo ne na motuo no wato agu baabi eno ne Sompa Rhapsody dabi a wo mwatenka de sayade wo de wabufuo sayade wo de watenka sayade dabi a wo yade wie no wonu ho dabia wo yade wani wonu ho dabia wo de sayade asai wo niema asai wo djuma asai wo relationship asai wo brabo ene wo hye wachi enu ho nko a eti se de oje kan wo se mnanche ne maba wo amasi suo mo nsore wakare mo betie Sompa 106.5 FM Accra na mo magi nyansa mfa mo bra empanifo ne de wo mawie o empanifo ne de wo mawie wo mo de ko obi wo kra wo je na ewu na kakra no a wode ma na sese wo gina wo de bo wode se de be ya ba bia wo gina no wo twam wo ho eniema bi wo ho anka ote ya anka wanye obi sister Akosua Aboagye nka me hia wo a entem na metie wo messages entem a enka manya ware enka manya mi kunu nka manya me yere obi sin ka metie ma me dokunu ntem a enka bia manya mi kunu nka manya me yere ebi anka obi ma me nyansa enka obi de ne fie ne nadwuma hye me nsa nka metutu ni nie na nka me hunu nyansa nka me hia obi anka wo pema sam no enka me nante ne so enka sanche ne rough emma nipa no wo dobi o ma me no ene emmo me se de trebo akoto no nanso nyansa ni honti eti Sompa Rhapsody e dia brabo mu nyansa ebrew eti na wachi mu dia yaya wadwene ne ho adwuma ye beye watenka ho adwuma na yaya wo pɛ no nso ho adwuma me penyansa wa brabom oje na kan yo enka nipa wen ka mene nkyene enkyempna da enka nipa wo memfa na damfo da enka men kodi agro wa ha da enka dafo men kodi na chi da enka me ma me bumfu mo wo bia so menne insa won prison ena me da enka bia Sompa Rhapsody bantemu a enka me hu abrabo mu nyansa etisa wo ya brante na sa baba wa pamu nyansa o empamu nyansa hwehwe nyansa kai wo bofo wo mrante brem ansa na dabone no aba we ya brante ne baba wa wasisu a don't reject knowledge, embrace knowledge. Hosea chapter 4 verse 6 was in nimdia me mind into wo yera sa woni nimdia brabo we mu ba yera sa woni nimdia me se wo ba yera sa wo bon wa brabo mu a wo ba yera ka wo hu ne ntam anka wo mra de ntia wo bra ne nimdia bia wo anya ne ntam ntia de ntia wo tete wa ware mu no nimdia bia wo anya ne ntam ntia nanka nimdia wo ho a enka brante we nanka be ware no nanka nimdia wo ho anka oba we nanka be ware no nanka nimdia wo ho anka adwuma we nanka betenam nanso na nimdia ni ho ntia eti yesomo Sompa ye dia ketua pa na ebre wo
Muntia futu semu ina mfama mobra. Don't reject wisdom. Don't reject knowledge. You reject it at your own peril. Enuhu ayo. Mihu yanka eya nenso na kachi. You can't turn back the times. Ebranu echem wana echem. Nanu misha bayo bi afen wo ye junior high school na me say wonim say junior high school uniform no say we ye gu ho. Won hye biem. Junior high school uniform na wo de gu ho no. Won hye biem wo chem. Won san kwa form 1. Won san kwa form 2. And won san kwa form 3 echem. When we senior high school uniform na wo de gu ho no wo wie wontimi hye biem. Bread, there is always a time and a season for everything. A baby assessor would dear baby, so one fine ya. Ubenyini and no one kasa. Etia no enna, ya dear Ebre war, and was Sompa 106.5 FM Accra, and yes, Sompa Rhapsody. It is a whoop, Brabomunyansa, whoop and you may be when you see a yaw mine. Eni pe wo mu no se bio wo ma anya adwene mu mfofo ya sa nipa no ebe ye dan no ho abamfaso e de am oman no wo bi wa adwene bi wo ne tirim se o ma ye japade enya ne dia obi wa adwene bi e wo ne tirim se Ghana wonka ho obi wa adwene bi wo ne tirim se ye ebegu a engu esai a ensai eno na abo wo man no a e de aba beduru ha no etisi enya adwene mu mfofo ya ebetimi abo am ye hu se da bi esai a esai ma wo. It is Sompa 106.5 FM Accra. Sompa Rhapsody. Ajini mumfufu yenti ni yabaye. Nyansanti eni yabaye. Wodi wanamo besisi yenti ni yabaye. Se wonyini nguye na wonkasa wobi ankankyere me Sompa Rhapsody ekachere. You have no excuse. Yado bedi o mine so anasa suye bi agency bi yado beda no no wan hwani yie na ebo ma woni nkyire manyina ejo beji se we dia ya ban dia eti memfa ho ti ma menya ni bia keke nanso sa bro na wo ye no wo ye tia wo ma no a wo da chu be firi ho ama nkwada na ba betena wo man ni mu eti wo hia agire mu fufu ye if say yempani fo kra say wo ye obi die ya na wo die be ye yi wo ya monyoni na wo ba na wo wie sika de kwa na o man ne ebo fam a ebe ka wo man ne wo nana no mu nyina obi si o me de memfa ho mi wu anu mawu wanya o say it is appointed for a man to die once and after death judgment esese nipa be wu ba ko pe nanso wo wu atemu da nanim o ha twen no eti men kan che so be wie wo man ni sika di na afa wo ho adi onyame be tua wo so ka ajire mu fufu ye na wo hia na watch the next generation men kasa me ye galamse ne ma sensuo ne ma nyame sika na me ko men fa ho enchiri ma mre ebi be kan eti si ye wo man si ye ankrankra si ye abusua ye wo asade si abesesan ya dwene e de afa ye man ho e de afa ye busua ho e de afa ye nua ho na ye de afa ye ho eno ne ye fa ne Sompa Rhapsody ena me baba ma wunyansa bia wo de beba obra na me mpa ebo a me bo ma wo se nyansa na beba no wo de be ye adwuma menya otiefo keke na wo be ye asem no yefo if the Bible say wo mo tie asem no a wo mo tie na afa ha na awura ha na ko ene wo mo fa asem na wo mo de ye adwuma na me mpa ebo no sa no pay bra wo tie asem no wo de be ye adwuma. You will be the doer of the word but not a hearer. There be yete bebre nanso kakra bi na timi di tu anamon but me mpa ebo no say wo tie Sompa Rhapsody no wo ntie ne keke na wo tie wi a wo de bebo bra wo de betu anamon wo be da no ho te sa bosoma kotre. You will do things differently because you cannot do the same thing and expect a different results. You cannot do the same thing and expect different results. Dia wo ye ne da ne adwene wo wutirimu da no wontimi nya ne sa na wo nya nsunsanso afoforo sade wa bra bosi kono sade wo man ni si kono se empe ne sa de a esese ye dane ye ho
na yakoso abo ye bra se de esi bono no a yakoso abo kro no no a yakoso ade akwadworo ne ani ha yakoso ade nantinchitwa ne atro enante de a ene ye hye no nso se eniema ntimi nsesa Then so say you will not be the hearer of the word, but you will be the doer of the word. When you be a wutia samne keke. Nyanse frefre one opay o hwan na bia na so so obetie. Said they read the book of Proverbs I will say nyansa na ekasa no, nyansa na frefre no, nyansa na J street no, hwan na etie. Nyansa kasa no pay hwan na etie. Sompa 106.5 FM across Sompa Rhapsody. Nyanse kasa, nyanse ye dede na hwan na etie. Eti the book of Proverbs nyanse gina kwam, nyanse gina street no so and walk him. Now I say we are brantie tie me, we are baba we tie me. And tesa dachi bi wo be fra me na nso wo nyame. Ebe ye too late. Was ye bre bi be so wo be fra nyansa, was sa bre na I will despise you, I will reject you. Because you rejected me in your youth, I also reject you when you are old. Nyansa se men kan kire wo say and I'm say wo pu no wo manante brem no wo maba wa brem nti no wonyini mu na bra enuhu afa wo say tam no wono so so won kai wo na de nti a won kai wo ene say ebra na hia say wo kai no ebra na hia say wo de ne bobra ebra na wo pese wo ka bibi kire wo no wo ka kire wo no wantie wo so wo ntie obi anya obia mintie obia eti wo ho hia mu no nyansa se men kan kire so wo beserew nyansa se wa hu yehia mu no menso mesrew eti ene se nyansa gina ho a na wo sere wo man Ghana esa Ghana for mo pare me wa hu de ma yesese mo pare me a mo to mo kyene ye no ma hu de ma yesese Abranta na sa baba wa wutie me wo pare me wo junior high school wan fama anya hwe wo senior high school no wo hu de sese wa bra ba ye wo ebra pese wo no obi popra wa ma nyansa mamu no wo hu ne wa ye ene nyansa so wo tie me na wo frɛ wan na etie no na wo sese wan tie no a ebra wo hia no no ono so wo be frɛ no na wo no so emfiu if it's a nyansa se ebra me sufre wo no ebra na me frɛ wo na ase wo ho den na wo se wo ye tintintirinti na wo se wo ntia futuo na wo se wo mfo bia ho eti wo ho yehia mu no me nso wo frɛ me a megye wo so onye yie wo de watenka nyansa ni mu na bobra eti watenka mu nsunsan so oba wo so a nyansa se wo frɛ no a wo gye wo so onye yie eti na me mpan bo no se wo tie Sompa 106.5 Makra no ebra nyansa e kasa no wo betie na ho brasiem na wo dia bobra kache nyansa sa me mo akwa babra me fie bra madwumam bra mabusuam bra me namfosem mu bra me sikasem mu bra me ntutuyem mu bra mawareyem mu bra me manteteyem mu na me mfa nyansa ntoto mabra bo na enuhu de emmo me se tietire abokoto no me ya branti a mesi so munya me na me mfa me tadua nto me kon ho me ya bema me ya yangu nti munya me na me mfa me tadua ento me kon ho oba bia me pa bia munya me ma me mfa ma me nya ti se Solomon adenti na nka se opese wo ye ti se Joseph awie ye na ne fe na so Solomon na wie ye na airtime adenti na obi na wie ye nya fe na opese usua no adenti na obi na wie ye nkoyie na wo opese usua no na se wa pare nyansa ntia na nka wo be hwehwe Joseph kwan no a ono de awie ne yie etinya hyase nko na hia na emom na wie ye ozi enya wo nefa wotadua eto wabasa nefa nante baabi afa wurawura nefa ye ne wo pɛ wa pare nyansa ne wa ho ye hia mu no be fre nyansa enso wo gye wo so na nya yie wo so wo ya bai wo ho ofɛ etu be ye side chick business yenya wo na nkrofo kununom di wo mwachi yenya wo na se nkrofo fie obi antimi nka bibia ankyerɛw wono na be pɛ me wono na be pɛ me nti munya me oba obi antumi fo
Enkrofo kunu no medi wo mochi. Nyansa fra wo wante. Na wa hu ye hia mu no. Ebi say eye wo say wo be ya ababa wa forever. Eye wo say wo be ya branch anasa ababa wa forever. Nanso ebre ye ninkaso. Ebre ye ninkaso. Ebre bi basu nipadua na kuta wo no ebe ye mre. Nipadua ni be boho. Wo be ya kokora, wo be ya brewa. Na fe na wo ti wo na wo make account. Wo shase de wusi bo wa brabo enti say ye no anie. Eti ne OJ 824. OJ se me fa Yesu ntemu anka mamre. Ebi se Yesu akwan na eye papa. Eye nyansa kwan. Wase menne enkwa no kora. Ene kanea no. Said you would dimachie and member kania, I will give him light for life because I am the light of the world. And yes, you can light a wisdom, a knowledge, a understanding. You can so be o kania. The air patches and Nipan woni nyansa. Nipan and the near be. Nipan woni ni obey ni enu kwanse woye. Nyansa na efrefra no pay o. E was Sompa 106.5 FM Accra. E ye Sompa Rhapsody. Dear onyame ehira no Akosua ago Aboagye. Akosua nhira no matene dwemu. Yenti ameka se de nyame ehira no ne se. Enya ahunya de mu nyansa o. Meda chedi ampo nyankopon asene na humobra se. Se wo ma me hu na kwan na me ye madwen se me de na kwan bebo bra. Etina me fra me hu Akosua nhira. Ene de nyame ehira no. Ebi se me hu nyame ntam. Ena me ye madwen se me de na kwan be nante, me de na kwan bebo me bra. Na oni me hwamo da na kwan ni me hwamo da menye mobo da matamfo nyame da da bia wode matamfo hya me nase ebi se wonyame akwan no eye from saa ena tie da bia rada eti saa kwan na me de bre wo na nka wo nso be fa sa branche ne amaba wa watamfo nya wo da wode wanamo be sisiye wode yedie ena be bre wo be fre ne monyam akwan ne monyam ebi se wodi nyansa na ebobra me de nyame akwan bo me bra Medi wura mawariem, medi wura me mantetiem, medi wura me sikasem mu, woni me hwamoda. Sa nyansa kwan na medi bre wano pay. Kame mreso asiesini. Oh. Mayesa wo pay. Eda ho. Akwada hu da chia na nani aje. Obani twa nani anani raho. Mara hu sempa na minke. Mintam kese na me bosu. Me mranti bre moment ya futu. Elamina video, Rantiani Mabawa, Akamaya Samuda. Akamaya Samuda, Sukuhi Mahu for the Mikobi. Nanso kwada boni semti manyire mi wensu de oyi mani kwan so maye dikan be de achire ma ko nyina ye jami ti mamu from this way ni agro mamu from this way ni agro it is Sompa 106.5 FM Accra eye Sompa Rhapsody abrabo mu nyansa ne abrabo mu na motuo ne ebebo amaye man Ghana fa ntoma pa efra evi se oman ni pa ewo mu no na kire wo man no nipa na agene ewo wo mu tirim wo mu bobre enunti ene yede Sompa Rhapsody aba evi se nipa ewo oman ni magene sesa na omunya agem papa na omu bobre papa oman ni nyina ebeye yie evi se eye nipa na ewo oman ni mu no ene ye oman enye mampanyi na ye oman waka hu bi na nso nye ono nko a enye mmahebegyafo nko a na ye oman enye judiciary ne nko a na ye oman ye wo mu nyina ye wo asede na ye nipa no ye wo oman ni mu na agene ye wo ye tini mu no ena kire wo oman ne bobre enti nyansa ebetimi am yafa ye ntoma pa afra nyansa ebetimi am Ghana atumpon nyansa bema wo ankase wa brabo no you will take your destiny into your own hands eno ne de brewo nyansa wo ankase wo de won sa ebe so wa brabom nyansa wo ankase wo de wo hyebre you will take your destiny into your own hands san nyansa na me de brewo enti bra your Facebook page ya Sompa 106.5 FM Accra never come ho where ya Sompa Rhapsody
yesua abrabɔ mu nyansa eboa ma ɔman ne fa ne ntoma pɛfra no ensam wɔ fa ɔman ne ho a ehia nyansa ye pensem mu no ebo no nkono ho kɔ no a ye bebia homa na wo frɛ wo haw bia wakɔ akotom wa ma ne hu bia wakɔ akotom a wo pɛ futuo no your radio counselors ya fa yadwa bra bagye futuo ebia wonim de asesa wo ye wakɔto wo haw mu wakɔto abinidie mu wonim sa wonkɔ ata na sa wonkɔ adwo ye bemma wakwanya no na wafrɛ no waka anti Akosua de atomenie na menya dai ye betufo efi no nkono ko apam ho akosi aduonum enum ho no na afa ye de dwumadie na ba wieye eti ye de nyansa po word of the day ne mawo no nkono ho no ye bia homa ne to ho a wa futuo bia wo pani your radio counselors ya tenase Reverend Professor Joseph Osafuadu Yami ya dwuma kino betina se ene de wonu aba Akosua go Aboagye na metire dwamu mene ne mienu ene ye di dwumadie ya esa pono ne mpontere sa wante ne nka wo bete me nka ye beautiful lines ne to ho a eti chiro to ho na wa frɛ mo send me direct message e wo Facebook mo send me direct message e wo Instagram ne ade no Fabra Sompa 106.5 FM Accra ne anya no ma Ebi say eto de bia na messages amude brema ne dodo no amintimi nya no office nipa no dons ene to de bia wo hawo na wo famu no obi nso utie mi a wo fa sa wo hawo no emu eti wo beka wo pa wo ma wudi eye okay ebi say to de bia decision bi wo ha what take here edi wunya wa ma wudi eye eti me the telephone numbers no be ma troto ho no nkono bo 9 a.m. pepe ye kotin krato kakraba after the advert after the break we will open the phone lines for you to come in. You can't afford to miss this opportunity. And ka wo ba free consultation counseling na and ka bi kura be ye din say wo be share me one on one and na wo be share Professor Joseph Osafuadu one on one nanso Sompa Rhapsody nti ya ma wakwanya se wasemu bia bra beka na wo ka efutuo ni akwankyere bia wo ho no na ye nso ye de ama wo so me penny they are famous men sha dem ma ensu men kasa mapem na we de me ye day mini futufuo bia me pa cho wo futufuo e wo Sompa 106.5 FM Accra e wo Sompa Rhapsody eti wo futufuo nti Mema depression enka won hye opani twanani anani raho ema aware boni bia wakwa kotomu enku mintam kese na ema ohia bia aba wo so enku nipa bia wode wo ho akobo no a wo tete wo bra na begie afutuo akama yesa muda enemu nyina na metimi ahia mo one on one nanso Sompa Rhapsody so de Sompa Rhapsody so de mama wakwanya say as your counselor, as your radio counselor, metie wo hawo na onyankopon adom ne nyame nkonkuru nyansanti wo beka sa akire wo onyame beboa na wo hawo bia wakwa kotomu no wo sane wo na wo de deliverance abra wo de wo gie abra wo evi se nyansa timi boa wo nim de me betimi aboa wo ade bi wo kura na wonnim ne yesesa wo ye Sompa Rhapsody sefre na wo ka ye tufo ni akire wo ne ye wo beye ebia no obi nso utie wo na wonam sa wo haw no emu na wono nso atie. You can't afford to miss this opportunity. Eti enadia me ma overview about Sompa Rhapsody. Jumedie ne botaye ne nyina so na pensem mu kire wo no eye nyansa na eye dede sa wo panyansa e de abobra sa wo ohaw ne abenedie mu hu ne wonya eye Sompa Rhapsody wagiri ma ye prekesen awrewodie bi atie si wo so awrewodie bi atie si wo so wasi gina ye boni bi amasese hu nsunsanso no ama wo hu ne wonye sa wo fa left sa wo fa right wo north south east and west sa wagiri mu nyina ye basa eye Sompa Rhapsody ni ujumedie Sompa ay market ya pa ya dwene mo ho ate Ghana fo ya dwene mo ho ehu hia sa wo be hyedem ho anum aduro ekun ho ehu hia sa wo de ahoma be so wo kon say I want to commit suicide that be menye saa evi sa wo da chi papa bi da wani mu
dachi papa bi eda wanim yebeboa mo timi agina yebeboa mo hunu ne esesa wo ye your radio counselors Reverend Professor Joseph Asafwadu awoye clinical psychologist and a wunia ba Akosua Aboagye e de yetena se ejuada kosi fiada wante prof nka wo betemenka yenyina ye mistakes obie no obeka se wonya mfomso da nanso mfomso bi a waye bia se wonya nimde the right knowledge the requisite knowledge the required knowledge wobetimi ehunu ne wo beye na ma wode wanam asisi enti besra wo se emfa wo ne wo mistakes awaye emfa wo ne abinidie bi a wakwakotomu emfa wo ne ahokyere bi aba wo so emfa wo ne awrehodie bi atɔ so your radio counselors atnase ya ba betie wo ha wo ne wabinidie na ye tuufo obi a wo tie wo chichire bencheye na ono nso ade akoye na aboa no madofo wo Ghana ne amono ne mon send link no ema wo mo bra ye Facebook page no Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra like page no na share wo status share wo WhatsApp share no ba bia na abusuafo metie na wo nye futuo ne akwankyere emfa mo wo mo bra mefa Yesu ntamu anka memre o ebi say Yesu kwan no papa na ne kwan no nso ekoyie na kwan nyina from enyum bi ya me de power say na kwan nyina fe na kwan nyina na tempo ya sumdie na kwan nyina na kwani na na tempo ya asumje na kwa ya asumje na kwani na na tempo ya asumje na kwa ya asumje na kwani na na tempo ya asumje na kwani na na kwa nyina kama wo faso etimi esiwie na mom sa wo to na kwa kyene a wankasa wo bebre ho na abekasa ye menu me ho pa se de oje ka won nwum no menu me ho pa enka me se ya akwada biemu a enka me hye me ho ye enka me ya akwada biemu a enka me mo bi introduce me to drugs enka me ya akwada biemu a enka me ye dwamamo afrima kwam enka me ya akwada biemu a enka side chick ne side hawk business enka me ye afrima kwam enka me ya akwada biemu a enka kwanya na menya no enka me nwie sika biem enka me ya akwada biemu a enka me de manamo ebesisi yi yempesa wo be ye opanyina wie na afa wonu wo ho muni Akosua Aboagye me pempanifo asempa menamfofo nyina ye wo mo a wo manya mfie aduosia aduoson aduowotwe aduokono those who are over 80 over 70 over 60 wo mo na ye menamfo no mo pa me efise empanifo no ba bia onam no ene ba bia woduru no menya nuru ho wotwam efise me ni me 70s eti me hu bia wonya 70 years wonya 60 years a na wo ma sorry ma meta ben no me ma be ba ko antialis me sisales kwashi a midway clinic ne dia a Tesano Baptist Church wo ye maso masori banso me pena sampa na me ma mi wonya mfie duoso na wukọ na woni wudi nkomo na obiebie wani a me se sa wo ya branti anasa babawa na wonam fufuo a etwa ho ahie nyina wo age mate a enya nyansa sa wo ya branti anasa babawa wasisuo na wonam fufuo nyina wo age mate a me se enya nyansa sa wo ya branti anasa babawa no wasiso na nipa mo life mu nyina wanya 25 years wonam fufuo nyina wo 25 years wanya 24 years wonam fufuo nyina wo 24 wanya 17 years wonam fufuo nyina wo 17 18 19 dabi enya nyansa wuntimi mobra ebisa woni wo nyina wo the same level
mo knowledge no the same level eya ban panifuo wo mo a baby wonya wo pɛ no baby wo maduru no wo pere sɛ wo beduru ho no ya ban wo mo enam sɛ wo namfofuo nyina eye genzifuo nti on say wa gyene no nyansa no wo fam na nka wa ban panyini bia ko be kan kyerɛ sɛ abrante ababawa sɛ da wusi ba obre de hu o wo cha esaboni bi na emmoa wo wonu ankasa de ne story ebetufo wonu ankasa de na brabo betufo wa ka kyerɛ sɛ abrante fa nyansa bobra na sabi ewu ye jimi obi wan krofo echa ne hwehie nyina ye sycophants da bia opa mo be kan sem de e akyere no opa mo be hoahoa no wo mo be de fe fi se wo ye insecure man or insecure woman woni akokodru obetimi de agye nyansa eti sabi ewu jimi kura obi entimi nka nkyere no ne classmate nyina panani mani monyam dipa echa ne hwehie nyina edan no enam so omo dan nti omo ntimi nka nokora nkyere no ne namfofo nyina pananim animonyam nti omo ntimi nka nokora nkyere no nipa omo dan no nko a na omo nam esese wo fa obi a won hia hye afiri wo obi a won hia wo hye won hia wo kapre wo firi wo nche obe survival sankrofo no fa wo madamfo ebi se wono wo hia wo hye nti obetimi aka nokora na cho pempen wo sene pen eti wo ya branche wo ya baba wo namfofo nyina ye wo age mate the same level the same knowledge the same wisdom wunyansa wo fam nyansa fra wa no pai fam panifo adamfo wo mo mabo mo bra yie wo mo mo bra yie fo mo nyina adamfo minya baby from it to me kan se mre bi mi hia papa bi na ne nan ho no na ne nan no se de asia ho no na me kosra na me ni di nkomo na me se dadi na aden na wonan ho no sa wo se Akosua transna me nka bibi nkyerɛ wonim se me ye younger na me pensa ne enam pa me pensa enenam na me yere ta ka kyerɛ me so opanyini ensan jai enam wie bebrebe wo wi nam dodo o se mentie me pon adwuma bia me pie kwotena bonten mi ja obi anya me ya brantie me sisu Solomon era me pe Joseph dia me pe Solomon etin sawie ene nam wo mu wi anu wo ma we prekonam wo ma we bayira ya kye no wo mu di aguso ene yare ne ye fa ne gout no ene wonya bi na ne dia no menim die ntia ahu no saa kyese ne nan no baako no ahu no ama wontimi ntu ne nan eti because Akosua wo die menim se wo panyansa nti na waba me nchen ba abagye no me papa yi area ho nante onenam ho da bia hu no no otoguso ba bia wote kra no obi dan bia uncompleted house bi ene wakwa akotene nti ono no enye se bia oyepanyi bia wade ne ho sika kra de be ko hospital kra woni bi enti me wo mo me pon madamfo no mpanifo de waye yie ni wo mo anya yie nyina ne abrabo abo mo ape ene wo mo abrabo asi wo mo yie nyina me panyansa firi wo mo nchen edi do kan se ya ka kire mrante ne mabawa no na sa brante bi tie wo abonamane ne ka kire ne se ensa wie abontentina bebrebe no emmoa no wonya bre emfama ne yere wonya bre emfama ne ma wo pon adwuma wonko fie na wonko tena ne yere ne ne manchen won soso ne yiri mu kakra woni nkoda ne ni nkomo na won musa won mo se de niema sikoye na won mu se nwoma sua ne niema nyina agina yie eno na ebetimi aboa ama niema akoyie ede ama eno na mepe na metie no no me se nyansa mfiti ase ne nyamisura mpa nanso awrehusam ne se wada hu da chama ne niaje ne na ne de ahunu o kakra bi e wo ye de ma ne se papa fa ko hospital de nanso ono anim se babia aduru no wose Akosua disi etwa me nan no meso se me se me ma ye ntwa ne nan no a doctor for se ye ntwa ebeba ba beduru ne se onso se me ma ye ntwa wo pesa ne nan ne ho na akopim se obewuo akwada hu da chia na ni aje wose Akosua me nan ne de me ntwa o me de be ko wuom mara hu Sompa na me kai mentam kes ebi se se etwa me nan no ho na betra me ho ahwe me ede na me ye de ma me ma wo mo kra me makra wo mo gidam atusre akama yesa muda eti ka kire wo mo se
ebra wo mo ho odin no wo ho nya din forever o wo ho enya din forever Ankama yesemu pay Sukuyi ma ufodi mikobi wasenka be ya brantie ne asa baba wa biemu a enka me ko school no enka me de mani be sima desua so no masua bi enu ntina Sompa Rhapsody aba ye mpesa wo banyina wie na abeka se wo bia anka nkire me na minim me pa cha Sompa Rhapsody e ka kire wo an wanfa Sompa Rhapsody ka kire wo Reverend Professor Joseph Asafo Dunya mesuma na ma ne be ka kire wo woni Akosua Aboagye Akosua nhira nyame suma na ma ne be ka kire wo eye wo an wantie de wo pa bibia tie ne de obenya bibia tie no de abone bra e se chokonkro no aka se sabio odedenchie anasa sabio obi a wagimi sa woma ne nyansa wotimi bedane nyansafo ene ye wo odedenchie anasa sabio obi a wagimi bi wo ho a woma ne nyansa wotan ye woni pamu mienu Bible ni se ye woni pamu mienu o ye woni pamu mienu sabio wase ye wagimi fo mu mienu ya wa baako wo ho a sa nyansa udi nyansa mano a opewasem no wa fa nyansa na aboa na brabo ana de otosum yenu no sa woma ne nyansa otan wo mpewasem adentia efisa wo ka no kora kire no eti sa bi o Bible kora se agimifo ne wo mu mienu the woman in nyansa oh he or she embraced that wisdom any ya what ya wo ka no kora kire na wo mpewasem da wo betan wo mpewa ni mu kora hye adentia wo ka no kora na pierce through the emotions obi antimi nka no kora nkyere no sis obi antimi nka no kora nkyere no it is a wo ka no kora nkyere timi pusu na fe watan wo mpewasem wo mpewani mu ahwe baabi a wo kora mpese wo beba ho episode msani pa cha no ho ahye nyina eye sycophants wo mu nyina eye fair weather friends it was a jimifo ye wa jimifo mu mienu ne wo hu ne nyansa wo beye nyansani ena de wuka nyansa kire na wotan wo ena no pa mi busa say mu die hia na wo ye emu die hi ena wo ye de wote nyansa no a wo pewasem na odi nyansa bo na bra no ana se de wote nyansa no a wotan wo na wo pewasem no eyemu die hia mempa ebo ne se wo beye de wodi kan no a wote a na asesa na brabo no enye de wote a na nipa na wo ka nyansa kire no na wo mpa nani mu ahwe e ka no nkokora na wawu was say advise a fool and he will be wise and was say advise a fool and he will hit you nyamia seven nsem wo mu advise a fool and he will be wise and was say advise a fool and he will hit you I pray that you will go for the first one. You will receive wisdom with humility. You will receive wisdom with humility, not with pride. And yen ye memo say ye wie no said ye oje kan. No ameka say enka me nya biemu a. Nanso sha no so abrabo no ye live no once. Abrabo no ye live no once. We are second chance be any baby what brand so na so say we were 14 years now we are 15 years won't me nkoye 14 years biem atwam say now we were 20 years won't me nkoye 10-year-old boy or girl again atwam and as we were 70 years won't me a 20-year-old man or woman atwam one say nya akwanya ni biemu o ye live life once eti that chibi no mempese mehye machi ni meka say ye no ho nko a ana said ye wo bo me no mapie nanim na menya atemu papa bi anka nkere no na so ahwe ye amanye nti e be ya ahwe ye ka memra so asiasini akama ya samopai oje kasa kire wa no pai akwada hu dachi anana ni aje opani twanani anani raho mara hu sempa na minkai mintam kese na me bosui memranti bremu mentia futu
And let me know in you. Rantiani Mabawa, would you me? I'll come myself down. Edimika was a higher Sompa 106.5 FM Accra. When you about Akosua Aboagye Akosua with him Sompa Rhapsody. Yeah, they brought from Monday to Friday, from 8 a.m. to 10 a.m. Abrabomu nyansa eboa womai. O man mu nsam nsuso e ha no nso ye beka. Sebe mo man friend mo nyemu akwani mo nyemu ye beka. Eye no kura dwumadie ye ka no kura pempen wosini pen. Sompa Rhapsody pempen wosini pen. No kura sese ye ka kire wo man no ye beka. No kura sese ye ka kire wan kasa nipa na wutie me no nso a ye beka kire ye nsuro bia na ye mfari obia. Ebisa no kura de ye ba ko pe. Se wotutu fam kura na wo de shawa ebepi. It is a bread and on crabo. Mekwa kotie nkrato na me ba ye lines ye de ba be ye adwuma no. O how bi a wakwa kotomu. E de na ekoso wo abrabo mu ohia futu ohia kwankyere. Sompa Rhapsody, your radio counselor. And Akosua Aboagye matenase. Ye lines na troto e 0260 196064. 0260 196064 and 0260 196065. 0260 196065. Me to me boas na maka troto ho. Me call break by no na ya hyasie. 0260 196064 and 0260 196065. 0260 196064 and 0260 196065. Now sabrin so me TikTok live and I'm sanso Facebook Sompa 106.5 FM Accra. Now mo follow me nyina no Lady Boss dresses Kumasi say what joining me live wo ha and Nana Hima Nyameche once so you just joined me on TikTok. Thank you so much. And I'm also on my Facebook page, you know. Sompa 106.5 FM Accra no. Ya beba ho na messages ahodo a wodi afa ho bibi a kire wadwene futuo ne akwanhye no na ye dia mameka wo say aha ya Sompa 106.5 FM Accra na Lady Boss dresses come say thank you so much. And live David Leap. I hope say I mentioned your name right. And also so Shame and Philip also Minister Philip also about coming home. We are going for a short commercial break. Make our say Jumedi a Pepsodent cavity, Unilever Pepsodent, and also yes, Sansona just hot kinky. I yet dokno papa be a wholesale dokno. Woman a can army the Sompa Rhapsody ebrewo a dear free Sompa 106.5 FM across Sompa studio. I would domi Watermelon Street a ho any day because it is a bread ye konia kwakuti and kratoka krebi ye ba na ye de kanina at all. My business is not moving. Customers are not coming. But look, my brother, my sister, who are you deceiving? Have you smiled today? Do you have the confidence to smile? Your face alone is chasing people away. Yeah! We all know that the problem is not a spiritual problem. The problem is a dental problem. She was saying, use Pepsodent charcoal toothpaste to remove yellow. Somebody shout amen. Craft your smile with Pepsodent charcoal. It removes stains and whitens teeth. This advert is FDA approved. Yes, sir, can you hope you more? Joe's bread and pastries. Joe's bread and pastries. Yeah, no. Yeah, the Joe's hot kenke abba. Dokono papa no. Dokono papa no. Afei na ube kojo. Akoto to ebro. Abecha ho sente. Ababa ye dokona kwa koton. Wabra Joe's hot kenke ewo ho. Eye 3 Ghana cedis per. 3 Ghana cedis per. O say price no. Ube tu na wo kwa no kwa koton. Eno an se wonya woni ma na wo dia boss. Enti some bread introducing
Just hot kinky. Yede ebro papa ehu cha ene yede aye. Baby aye no nso. Eya hunidie nko a. Highly clean environment. Ene no echi no obo adie nsa no naturally nice and it tastes good. Enti ye comfort the amount say just hot kinky. Mo amoto dokuno nyina. Ema mo ncha mo ho biem, ema mo mre biem. Mo metum free enchen. Eye 3 Ghana cedis pe. 3 Ghana cedis pe. Joe's Bakery, Dome, your commercial bank at Chihuahua, the open to it. Now, afraid 025-60-68832. And you say, dear, Joe's Hot King Cabenti, and one is a Uber 2 ya. Now, would your quack see what corner hop? Now, Joe's Hot Kinky, Hot Kinky, yet dear Bow Punano, way a year pumps. Emra, me pacho brana me shade wo bagi. Bra, aden, enan subiem. Hey, time heba me share me kan say yi ba kwin. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia chimi ni me fie for enya dia ba ko ebeso yen. We dia udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me kase me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, die nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada no fo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enru dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ubenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Pre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bia dani ziba ewo munu be tuako. FDA aji ejadi enkratu yi atum. Hi, you're from me Abna Ruthie. From Monday through to Friday, 1 p.m. to 3 p.m. sharp. Shame, I was Sompa 106.5 FM. Midday Sompa Delight. Bro, Sompa Delight, a social entertainment program. Ebemawu entertainment, information, and education. Onya, sawati de wahoni nadida. Afi, and anya dance no eba. Sompa Delight is a unique blend of entertainment and purposeful conversation. Frobi, no be Frobi, no be so Frobi. Nakashane say, Abna Ruthie, I was Sompa 106.5 FM. Na ode Sompa Delight, bro. Sompa Delight, where entertainment meets impact. 106.5. A celebration, a time of Holy Spirit inspired music, theater, and word ministrations. Harvest International Ministries presents Harvest Praise 2026, the Restoration Edition. It's time to return to our first love and rebuild the broken altars. The Evergreen Harvest Gospel Choir will host the legendary Tego Sisters, the anointed PSA Esther, the youthful team Eternity Ghana, plus a power-packed life-transforming drama performance by the Harvest Theatre. It's on Good Friday, 3rd April 2026, 4 p.m. prompt at the First Love Center, East Legon. Guess what? It's free, but you must register. To register, dial *725 *1155 hash on all networks. Harvest Praise, get your praise on. What I would I chairman and yaji. Now, so me penny they are famous. Ye near Mrankasu. Now, so I hear my yinti. I can come in as West yes. Oh, I come I some of Akwada hu dachi anana ni aje opane twane ni anade raho mara hu sempa na minkai mintam kese na me bosui me mranti bremu metia futu ela mina binyo mranti ani mabawa utime akama yesa muda
Make us a higher Sompa 106.5 FM Accra. Sompa Rhapsody and a Wutie no. A brand so say be a phone lines no na ubemu na won so de wo famu. Ade bia ma werehodi atoso. Aware mu atete abrabomu ekukurusane eni mu ahyease. Ade bi obidi aye wo ya na hunu ne wonye. Ehimfa na wo hya ma abrabo abo wape. Sompa Rhapsody your radio counselors. Yatina say ye beboa. Your line said ye adwuma ne 0260196064 and 0260196065. Hey 0260196064 and 0260196065. Ofra na waka wo ha wo de wo hia futuo. Ye wo hia akwankyere. Ede na etete wo. Onyame ba ede na ma awura ho. Ye wo hase be hye wo nkran ne wakanya ho wate. Yempesa will be feeling like a victim because you are a victor. There is nothing that you are going through that you cannot survive. If you won't even call the other side. Minim say a day, minim say more ya. When you are back with your Aboagye, my funny me more ya. My fa betray asimu. Madam Fana me pena sempa was stabbo me in the back. There may be a castle or dummy poor person who are worrying me with many tones. What do you shamo? It's my funny more yesterday was so funny more ya. That's when you're doomed to say, and sign me. I would dear no swing to me say what? Menquada bring me my mini papa a jay, brother me what 3 years old. Now me yakoda ketwa. And I mean my mini papa a jay. Make what sense and crofon chains ha. A broad ya majibi wo mini pedium. Atem didier majibi. Rejection must suffer be. Depression must fam pain. Baby, I will family nyamia ma dum ma bedu the other side. Me pesa me boa wate. O nyamia ho din ni 2 minutes ne nyansenti. Na me de boa na wode wana mosisi ye. Eri kwansa wo nkwa wo hye dem sa bra ne ni oni obia oni ani obia. Eti me hye dem ne yesu sa. Eti sa die na nka menya na nka me pene na me de braw. Ef se sa bra na me fa wo haw mu no na nka menya obi kana masam kire no a enka bia nka me su enche. Na na ye me se me ni obi enti na me nko amesomade so a. And na wade so bi asu wo no me pese me ne wo share your burdens together. I want to carry your burdens with you. Say the Yesu Christo be fire this one and na me nso me pese wa this one so no me ne unyina ye so abom. 0260196064 and 0260196065. Obi edi kan wa homa no so memra na me nkosho ne sabri. Hello. Hello. Okay. Hello. Hello, mommy. Meju so abapa mini ababa na mehia ni. Ye from Mavis. Yo, na Mavis who free. Okay. Sompa FM. Oda Shoma, who how ni say no pay? How but Samsung how now in your problem that me was spiritual marriage. That me apply for it media matter 1 month next month me come baby bra but mama enu ebu ma baby me na me nanso ta kola baako ikuta ba kwa mehwe no ntina me na so se me ma be ma dia enemy ND rock you in me sha kola me ni ba kwa kola no ahwe no me ka sa no nyame bua me ama me tumi sha kola na de akla no ewie ese na yawa me tse mu no ma me da me ka se adibaki enti mi so bia cry say so nam bi din kwa obi mu a na hwe yawo no na mo hwe woni che de da woni na funda sure nyame
the Yamiko on count, a big yam, me two in a yana, Mr. Raddick, and how am I number? Let's so that men who make up the piano, yes, a human basis. No, on the picking ya. Yo, Nessa Mammy, uncroy shall with the Maya no pay ni say. Na ampa sunsumu na nneɛma bi hawo na wo baba ko na mo wo bo wadwene pose akoda ba ko na wanya no wo ma ba ma bi amedada obiem na wo ba yiri wo ho enti ampa waso wade ma wa ma ba ma bi a amenante so ansa amfa nyinsan foforo bi ama enti wo de hye ye nkran se abrabo yi mu emfa wo ne ye beto fo ani edin na ni nyansa na fo na mo sisi ye dansa ade bi beto wo no na afa no wagyeagya wo ho na afa abrabo nyina ato apeno obapa Mavis medase why nyame hya wo pa se wo de story aba be hye ye nkran 0260196064 and 0260196065 na da bia me ka se nyansa de wo ye oba wasiso woni oba awo me se woni be ma awo woni be ma na wo ye no be ma na anhye wo ho akyere wo abre edie na ye wo se kofa be ma fofora na be solve problem no eye mistake wo ye oba wasiso be ma bia defe wo dada wo ane wawo wono wo ye na wo ama wo kapre wo ho akyere wo akoda na ba se ye fra wo bon one afa dan ka ho edie na ye wo se wo kofa be ma fofora and be solve problem no enu nti wo hwehwe be ma foforo ne yesese wo hwehwe ye wadwuma adwuma wo betimi adidie enye bidia ma akoda na die na hia eti wan hwe ya wo dwen se be ma foforo be solve problem wo kofa be ma na no so ne wa banyem na wagya wo ho na aye bontu no so disappoint wo eti se ebasa no wa bra bonkwa awie yo nemom se wan hwehwe nyansa na wan fa wo hyebra anhye wo nsem na ye wo se wo dabi wedie ze be ma me fani a me ne wu ye ene won hwame ene won hwa akwada no eti me pe be ma bia wo be hwame ne wa hwa akwada no he oba tie nyansa enye solution ni se me pe be ma wo be hwame ne wa hwa akwada no solution ni se me pe adwuma meye na menye bia die enye bidia ma me ba di na mama mani ada ho na be ma fufuro bia ba maka chen se ware me enya ware me ansa enya dia me ba be ba ma ha mu dia ma obia enu no nyansa saa kwan ba ko no a me pe be ma foforo no abehya me ba no asan hweme no enu dia enya nyansa fa wo hyebra hye wo nsam na sorry nye dia sa wo hwehwe be ma foforo wo se ukokfa foforo no wasan ne wo no so wo no so gya wo ho enu asa kofa third one enu no wo no wagya wo ho wakofa fourth one wo no wo no wagya wo ho enu kire se solution no enya nipa wo eye wo ene wo nyame na ma me nkofa de waba ewo ahoma no so hello. Hello, Akosua. Hello, Mami. Auntie Maggie, me mo akwaba o. Ya, oba. Me dase. Yo, nyame sra papa no program a o ye no. Die ni pagi mo pa. Se won be fa, e ma ba wa na be po awo. Na wo ka se wo si so no de wan fa o site nyon company for na afa won nyon ko. Eno so na aboa wo. Ama wadi mu dia utme yesa program yi pa esan se wo fa pani a se pani no oni fi kwa wo abache nti obetre oni ama dia wo betine dia bobra a ebe boa wo dati enamfo bebre enu na ekum ma ba wa ne mrantie se so wonu mpa futuo obe hu sane e wo kan obekọ no akodi be ma we yachi no ama ne bon 1 no ama ne bon 2 afọ ọbẹ̀wò fọ́ọ̀nù nkwalá no bí akatanko nkwalá no nso agye nhyia nyame mfasa ama wọ́dà wọ́ a nkwalá no bíyà ni wọ́n akyerẹ́ sẹ́ wọ́wọ́ dọ́mà wọ́n nyinaa bẹ́kẹ̀ẹ́kẹ́ o nti yɛbɛsrɛ wɔn ti afutuo a wɔde ma no na ɛbɛboa wɔn daakye ɔbaa fa wɔn nsa yɛ adwuma akɔsi amantena ase o wɔn mmarima dodoɔ nti mesi ma dwen pɔ sɛ na eyi adwumaden de aboa me ma mmarima. Wow. Ne onwu ne me daakye. Ɛna me boa nkwala na ma so mo adwuma obi amfani problem amra me. Ɛna ya me nya adwuma bi emu ne kem ba de me gye me ho. Adenti na ma ba a wo aba mpa adwuma. Ɛna me ba ne ba akɔ na ma da ne adwuma na ma no. Si ma fa wo ye ne yi afa. Ɔba ne nso wo de ye ne de wo ye ne de. Enti wan tutu anamo yi a me sto ho da wa brabo mo. Onya na ma mu di won wachi a ye mamo
phone anamudi on wachi o wa obetimi aye duma to phone me de me ware ntam enti saa de me de se imagine wo se me me enkoda be ma ba ko me ware ona me na wo me ma ware more than 63 years ni me da so ti aware no aware ni wi odo mi gusu ye adwuma adenti na wo mmoa wo kunu na wo ntimi nya japade oba wo de wo ye wadwuma no na wo goa wo ma na wo goa wo kun wo na ekoso ena ma ba wo ni ntia futuo wo ko ne nyonko wo no ko muta de ne nyonko ye ne dia fa no dimrika ena wo pe ne dia wo nhye ne yie ena me ho akere me na ja wo me ko wo ko nsu ko nya wo ko I check na wo akoje ye okay wo de ho wante na wo ja ya na akonya wo de e me ma ne gaga mo ma ma ni na wo ama mo bada ye da se nyame hya wo pante magi waka asem mu do pa emrante ne maba wo no ebeboa wo empanifo adamfo ma me bi oti area wo de wo bo ne bra yi o de wo amo ne bra yi o kotie ne obeka bibi a kire wo classmate nko na ye wo namfofo asembe ne wo munim yenko ne yenko wibi wo sisu aya jiwani afedie enuhu nko a mehu yanka oba be ma ne wo ya wan shaw be ma iba wode na no obede fedefe han me wore ono wo ya na oja wo ho akoda ya bow so wo be page my no wo se me se pe be ma foforo a wo be hyemani akoda no because akwadworo ne ani ha na ye ma me no wo mukuru no mujane ja wo mo no enya bayira na no wo mo so a kokuma se jom me ma me no wo pamade adepa na wo pam no no wo pam e wo bode esoro ho wo pempam pante na no de asoa yen because abre be mo no ne wo ye no waje hokọ etu ode ne hyebre hye ne nsam enkoda num ese me hye ma de bayire ye kwose bi ne ye ton wo be ma wo muso no wote wo na wo se wo se twen be ma fofora wo be ba be hye wo sa hye akoda no wono so ba ye no wo be wo ba ko no agya wo ho akwadwura ni ha adifo de ma wo muso na sori na oba kwa wo ye adwuma na kakra wo nsema ba ma bu wo de ani die ma wo de buo kase pa ma wo na da bia panie kura wo se ma miska oba batem se tekura agi se wo ka kire wo kuru se batem se no atintima miska na mefa nkwato panie na memfa mesi akwada ne batems wo bu sakura mabu mnse o na me fra wa ka kire wo se sanitary pad na miska nkotobi gas sa wo fia ye ntimi no aduane je se wo kunu fra adwuma ba aba wo ye boafo na se wo ye bedin gas sa wo fia wo no aduane o fufuo esi so banche ne bode na gas sa wo se wo ni kapra betimi dia kofele gas no je se wo kunu fra adwuma ba no abetam gas cylinder no akofele dia brew aden wa ya this was 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 na bema won so say me mo ba ne nya adwuma me ma ne nya adwuma me kai owura bia na otie area na wo ye adwuma wo one of the commercial banks na no wo tu kwan onam kwan so no konya asede wo kwaye wo firi aye ba enna ka ne konya ye twetwa ne nane ne nsa nyina afi papa na se bi wada ne tomato aye wo si hu iche mu ye tut ne nsa ye twa ne nan ne mienu enna ne nsa no so ye twa baako ne yire na wo ho no oba no no ye adwuma no no oton adwene no okofa adwene ba kwan so no abeton sabre omo won koda nan obey na ton adwene no ade hye be ma no a na wote hu iche mu no e de hye nkoda no a na sabre no a be ma no ye twetwa ne na bibia timisi o so we read Ecclesiastes chapter 4 verse 9 or say two people are better off than one eyese nipa mienu be nante e so mo be boaboa mo ho ma di yie se ba ko tofo mu a na de ogina ho no ama ne so eti nyankopon kura nim se nipa wotimi tofom anytime eti wa tintintinti me ma ba ne nyadwuma me ma ne nyadwuma me ma ne nkwane me se wo tofom a enye wu asem wo yare timi bow
wo sika timi hyerew ɛdeɛ na wo bedie deɛ na nkwadaa ne bedie saa bere na ɔbaa no deɛ no wɔwɔ gye dama tu sere woni hwee mema ne nya adwuma ɛna wo yɛ ɔba nso yɛ serew ma wo mu so because ɔbaa bi nso wɔ hɔ a bɛɛma ma ugye tire yɛde sika bia ma wɔ na ahye yɛde sika bia ma wɔ na ahye gye fa kɔtɔn adeɛ osimadi gye fa kɔfa nneɛma osimadi business kura wo gyiri sɛ wo betimi a yɛde kan ai mepɛ sɛ metɔn dɔkoro yɛde ma no wadi mepɛ sɛ metɔn paano madi boutique madi deɛ de bɛma wo bia na ahye waba bɛyɛ burden efisɛ saa ɔbaa no emu a no wɔnim ne ɔpɛ sɛ ɔyɛ ɔno ankasa na brabɔ wɔno a school yi wankɔ bi wɔno nsan no adwuma yi wanya bi wɔnom so agyedie wɔni bi enti anya wo dai woyɛ ɔbaa school yi a wankɔ bi wɔn mu sua nsan no adwuma wɔn skills yi ebi yɛ tire ebi yɛ nurse so a wɔni bi kɔdi dwan so a yɛde ma wo so a ne yɛ bɔka edi bɛma no wɔnyɛ dai wɔyɛ ohie nye ye eti deɛ bɛma baako ka kyɛm sɛ Akosua saa na meyere teɛ wɔno a wankɔ school wɔno nso so ansa no adwuma bia wɔni bi ɛna deɛ to so mmiɛnsa wɔno nso so sika bia wɔde bɛma ne bia na ahye eti nam sɛ enti woyɛ ndɛ sɛ ha me sɛ wɔn tena fie na wɔn dware nkɔraa no na wɔn fo wɔn nkɔ school na onsisi me nneɛma na wɔn hwɛ fie adeɛ nam sɛ no so yɛ adwuma sɛ fie adwuma no so yɛ adwuma na bosome so a na mapɛ 100 cedis bia ma no na me metua ne ka eti otua na yere ne ka 100 cedis per month because oba akonhoma eti otobi bia eti because oba no ye ohwe enye ye ye ohia enye ye ensa no adwuma ni ho school no so certificate bia ni ho ejanso edis kama wa na ahye 0260 196064 miri ameko TikTok na mo messages kakra na makenkan ene ye Facebook page no 0260 196064 and 0260 196065. Now Lady D will share live our TikTok and yenua Joanna Anna once so has na messages kakra mudi abano menken kan wa hana afi memfa de aka no entoa so kakra nsana yakoye ni messages no do so papa yenua Lizzy 1 yedase na Minara Comfort ono so say thank you mommy medase me betie for no so sesi a meba me se mo munyina so ma me na me ma sesi a hello me pacho mi nua be ne mehia ni pacho mi mo mi di mate mami ntie wo hawo Amen. If you say a man woman, then you prove a dear and man you say you're showing us in a walk. Let's say a fear, dear, who back to young Castellan, dear, so I am fire one to a rabbit. You are done, so I am calling mine. And a bear manager will do me so. And the catcher may not say, and you are in a shady path. Name will really burn a shady path. And I'm a so. Emma, you are in now, so I'm a neck and Calano, and I have to go in. Now I put you a try, make an yeah. My and fire who Jimmy Passion. Ah! Na elite bi ni program na nyankopɔ die woni nyamo na se onkwala ni tira atwuma bia na ni kwa se ne ye kwa ni tumi ye aw ko tutu krofo nsi krofo ne ma ba ni tire ga ye na me go ayi nse to mo kitchen na sunu ne kwala na so ya di ya do mo mo bro mo okay me no my hu na mentem there is so many money na mentem okay it's no me no man
don't my go, men are saying Shakalano because how do you take it? If you are the Maya, then you to you to let's move around one more. I think you can shout. I don't know how I say, or another video, or that movie. Amen. Amen. Obapa me dance pa 0260196064 and 0260196065 0260196064 and 0260196065 na mo messages kakra no menken kan kakra wo ha mamo na ansa na mafa misramo memfa de wabai na mentwa so hello. Hello. Yes, mommy. Pacho, good morning. Good morning. Now, what is saying? Nyamia dumo. Oh, my name is Nepo. Me ati watch. Oh, me da say. Nyame shira papa pani afutu a wode mayen. Amen. Onyankopon a ode adwen edi dum kin Solomon no onfa dum bebre no. Amen o. Daddy am nyabi mayen sa. Amen. Aha, me so wonen ma fa niema mu bebre. Me wo onkola ennan. Na woni minia sese ebe ma beka se PTA meeting be ma na nko bida and Rebecca said on to bida on pamata de she me ba da na medicine me ho so se me nko sukunu bi anko akire against na ni wi anti me si me mu me gina mu na ma hwe me ma nyanko pon so boa me sisa se aboa o me soa se ye ensupa me ko ad eni ho a abro me nua ko achi na me hwe nko laisa the first one wie no o say na me wo last one no by then na free education eni ho enti o ka tell say mommy tell me say me to school no so a Miriam no mono omuntumi enko enti mami ni adwuma na me meboa wo na ihwe Miriam no mo aka na me bi ono ena na chi ba no be wie DHS so through BC ena onya school ya wakra ha onya school wo akuse ena me ka kire ne papa se otina semunti no onfa kola no nko na onko hwe school na akola no nyaaye no o si se me mama ne lorry fare onfa kola no nko enkoda ne papa no wo chatade na owuro atade na ampa ena me si yo me banti ena me ma ne lorry fare ena okoye TNT no odi ko school mu ho no akola no ne eyi omoma ni nyinara one yi 10 pesos na me ado me dia akola no ko jina katamanto me to bibia because ebeba minim se me ni obu afo nti ansa na omomre bedu no na masie sika ena me de ne ko school na chire bansu wie the following year ono so ne dia no before the na me toto ne ma no this year enti oche na oba be ko school na o ka chire ne papa say da o na me ko school o se me ni sika ena me say na songa de oyo ba o enti na chiri bayi so o ye be ma nti o say me fa se kana ni be twa na me ena me say ampa me ni se kan enti on ena de kakato form no da na me say yo sani awada eye nkom wo hye nkom agu abrabo so da wo bo friend ko da yi so asembe to no omo beda nyame ti asi di akola yo be ko school ade che ye me de ne koy enti nyame adom me de o makọ ena o mafa otwa so na de ye ni sinti bi ase ni yare because my eduma ampa ni mia say me na ma me bo form say bra ya mo si siatika ne me sisi me to me
my embre in Tinqualano Yamis, Semima, almost see Yamiasem, almost Donyame, almost you say, almost see and if me a cacacra or Montana Swaffle, the demo a montensi for more moye, the boy is empire say, Wammy, just say that be my dream, Trini, Bakuya, a cleaner, Juma. I was a man, me pass me Jamu Jojo, and then it traded. Miss Shannon Cram, Missy, but the amity, so mammy. One pie, Namina, now you started business because business is any reaction, the bigger. So we say, mean into charge and I cry, mention about making me sure. Yeah, mammy, maybe more. Almost see Bema, or be because Bema. Ah, Shafalano, she means something. And Mr. Study, we Jimmy for study, Yammy Phantom. Mati. And she see you am wobble so. Near to me, Shayama, now Colano, Yammy Mayano, or Traki and Dinodi or Momaye. Now that is a woo, on your book be so I contact him Colani in Nanking. Okay. I contact Ben Albema. Mati Mame. Yamen pa medasina. Ayana e basa no a dachi nkomo bia ye bedie no onse oba ye maame num no a nkoda nan nkoda num na omo nko a na e hye wo mu no jeri tore bia de ko wiase ne se oye adwuma saa enti ne mpanyi bremu no afa na nko obedi de no na waye mre enti ye pe solution no a solution no ebe gina se ye be hye se enko wie saa enko wie se asodie ne nyina beba beto oba no so se asodie ne nyina beto oba no so a oba ne twa ne ho saa maame bia menim no ne manan be ma no nche ba kokora de na de anopa wo sori a hotel bi osiesie ho o na siesie hotel ho owie no aba be ye koko e de akonkwada primary school no akwakoton na awia wasan ton bidie enti ede no wo ye adwuma miensa anopa no okọ hotel ho na hotel no wakono akwakwa ye ho adwuma no akosiesie ho tele be ya bosumi so obetua bibidi ama no oba no obeye koko ene masa no ode no ode ko schools ahodo mu no akwakoton ansa na awia no wasan kofa bidie enti ahomegye wai from Monday to Sunday enti emma obre eti kwa ben ye befa so ayenko wie saa efse maame no adeso ne nyina beto ne saa no ye adwuma no obra 60 ni 70 ho no afa ahode ne nyina asa maame bia no so ade ono ene sese ni ti waye no ho hia enye yi nti bibi wo ho aye nimdie bi wo ho aye hia ye de be ma wo Sompa Rhapsody sele be ya ade no enru ho kra me read mo messages kakra yenua I say Akosua, well done. Yeah, that's it. And Augustine, I say me show my life from Germany. My beautiful mom, God bless you. Me da se pa se o shaye. And yenua nyame ka chire. Ono so say onyankopon ehira wo bebre. Me nso me da se. Yenua baako enso o say oh dog. I Dr. Sobolo Trinity Theological Seminary. One so memfa we na fe mento messages no eso. Hello. Hello, Akosua. Yes. Ewie. Akosua ma che via wokode. Nyame adom me ho ye pa. Kofi mani. Yo kofi. Mo acha madamo. Nyame shiramu ni de mapa. Ye boa. O my Ghana ne Sompa 106.5. Yeah, that's it. One banker, they get how they I know more. Akosua. You mammy or Casa this year. The shop body and go for the man on will be a pro and more dense. No, you need free or how can I love the we are here. No problem. The shop body and go for there. What they cannot say and none of you know. Or body and go so. A man is shed the yellow demo. No son a yard, no way or giving you one thing. And send back. Akosua. Yeah. And Bema be three, maybe a Bema. The living cat, may a Bema, may cut your mind, Bema, the baby. And now the bro come on with speaking. Akosua. And move it again. Come on, what they sorry, how much? Let's say, and ma,
sorry how much a coja a cotonde. And get my in a sorry how much apart from anyway, and look up on until the packer. So on the papa, and so a market woman, 7. If you have to me like I can't pass what they are, I'm going to Ghana man, your farm. And because I will break for Makusia. I'm going to do my another because maybe I keep only second. Therefore, we take a bra for one bra. And then I know. So, Obedria, Panuina, Obedrutina, or Tobacco, they are doing Abema, and I die, and I'm money. But they are the mark. So, what up, Breno? That's the over today. Or today, yeah, I could grow. And then I will be presenting now. That Marco, the very year, here you to the man. You know, go to you. Yeah. Who did the war? You are a farmer police. Yeah, I have a fool. Police in the bar, no, because that animal and them up with the man. Because a man ain't come up for. Oh, so I put a put your boa and you could and yet collect. I had them and you support him. If one for 40, it was a 40. So, oh, and yet in quality. Put the quality and back you. I'm going to worry on you. I have by it. They may have a they call what watching it because in quality. So, we met 2 years young babu, but you wouldn't go. I will feel no shower. The Juma, the Chancolano, dancing Colano, I'm going to get out. The 2 million cities, they must be one thing in one sending back. Not and bow now. Now, why we see this? Akosua, I don't know we are according to the catcher again, Yakupo. That day now, the German guy is Bema na fasi ni sere be me dance pa me dance enti yenso ye wansade kase ye wansade kase pa ewo eman tete mu sade be ya edru bra ofa bema sabio wonfa bema bi akeke sabio wonyina na tenka so enkofa sabio bema jimifo ye wansade ewo Sompa Rhapsody so si ebe chire ama oba no nso abere so efisa sa wo ye oba hya no nso sesa wo ne be ma da be ma no who choose the father of your children wo ma papa na wo ne da no sa wo ye oba be ma bi a wo be kasa yes no eye wo ma papa ene wo choose no eti e ma no nso esese e ma mu nimde se be nya ba bia na abeba wo nam enye obia na ne be nante wusi so wuhia mema bebre nyansa ebe mu se bema we di obeboa me bema we di obeha me no ye hia se de mamma no ye hia se de sanimde ne mamma no emema bebre na obehia wo mo emema bebre na beka che so wo mo pewo nyansa hunhu mu nyansa abrabo mu nyansa ebe mu aka se we na ye e wo mo se wuntimi predict da ache de nanso nyame nim da ache wan kofa bema bi obeba be ye musuofo ede amawo. Hello. Yes, me near Baba and Messiani. Good morning, but Unia Akosua Adoba. Yo, Akosua, me mo akwa babiem. But some are walking. Janisha, Papa, me the senior. Over my Senka. I think I said them out for you for no more senses. Then I eliminate the enemy. Yes, yeah, and Yama and the train and Sakata tree. And my bread. She said, your name is Senya Wukano. You tell me bread was Raffia, Sunday bread, and Kaya. I tell my wife, I think to Mother, because you did the same better. And you decided. Doesn't want, listen to you go, the Indian because the end of the my bread, and last week, my bread woman, no. It's because it's only and also who said my money, my classmates, my name, the day. Now, then, go the idea and give for the chest of the cat and say, Mitten Colano, 2 into Nama or no echo down. Mention in the school is now go down. And I don't mean you now come on and my Aramis for that day. Oh, boy. Oh.
ɔde bi pɔpɔa so sɛ ne kɔ ni ma ɛkɔ kɔgye bisia no kɔgye thousands no wode 400 bɛgu wansa ne ama thousands ɛweek biara wobɛkɔ kɔtua 200 kyɛ sɛ bɛtua na bɔde yɛ adwuma sɛ mesɔ ɛmpɛsɛ ne ɛnabɔ nti mesɔre a metuo na mesu saa baako fifoan no ɛwɔ adwaman ne sɛ obi sɛ ne sikae sɛ ɔsɛ ne kɔ ne nsa sɛ ɛnura metɔ panin no adwuma a wɔyɛ wɔyɛ 7 years ni Lagos when you want to be a adwuma a wɔyɛ ɛyɛ adekyerɛ 1,500 ɛyɛ tua no menum atuo 150 a day Mijaya had no, extra word 2 years. I think who is running. As my head, I can't call any school. Omonko, I feel I'm a lentra, or to lion. When Chama, UPS a family. Send you try and to make up one back any year. I think that then it is to say, I can be channel home, and area, me quick Juma, me quick business. Me are that 7 business, and that's so, and that's so. Oh. It's no, yeah, yeah, means your mom got in some more. Amen. Hey, oh, so I say, oh, boy, papa, when I you did you have. Me, I think of obedience you. Amen. Never put slow anywhere, you know. I think, Amen. Amen. Obapa, Medasepa, Yamin Shrow. Yabaya Yafamu through Sompa Rhapsody. Near the Nimdia Ama, a man in Memenina. If you ask me a woman, you won't papa phone, you won't papa ni fool, Tiasia. You won't papa, Memfa Wim. Hello, good morning. Good morning, Minia Bema Ben Messiani. Isaac. Yo, Isaac Crasafri, Taifana. Oh, but I've been. Ah, you. Isaac, my meeting. I mean, your Valley above. That was to some. I've been again. I am about to make it. Amen. Amen. Medasipa Isaac the Nedi and a simple or see a foot no Memfa the Ochato Memfa me to be a hello. Hello. Maybe I told me near Ben Messiani o Tom. Oh, Mama, Muniaka knew so back already your back. You. Nanyame asumdie enkamu enkaunso mommy nipa me friend mommy dio ni na yenua apam na sompa remedy na kuwa ni kuwa e di akamu sompa remedy kuwa ni kuwa mommy nsema titimra o brusu idie nyaka madan inyame inyame titanya mami ra o chatika inyame ento nkwandem papa no maun yimche amen na omma wa modin a tikansu wom na mommy mi program no che mi ameba ho okay mi ameba ho biate na me network nanso eye obi afre me fitikota dokoro twakuta o se fo na ya to no network no enya ma no ti no drama mon check ho ma me wa ni ho ye ogusi nimpeso ato okay wo mun tie mu na wo mun fa abansu wo eye kota ho no ho eye kota ho na omo network na nye network no wo mun nya ho okay eko people ya se wo no eko nta ofotwa panso wo the one phobia makodi mu nwa dance wo mu so mo omo person ko mu tie ya iso so omo network no nkoye me pacho mate wo mo nya anti munya omo nsan te be me se pa mami shram on shram so on kamo mate yeda se pi enche mefa one call na mem se me bre na so an sentu de mami ready messages kakra you are doing a fantastic job, keep it up. We Isaac Exodus no show me from United Kingdom and yenya ma Linda or senior Misha on Akosua meda se PSC adepa was senior Misha meda se confidence or say yes ma Linda or say amen and amen
na kakra me di betwa to na me di asori so e de ama wo ene se ginaye bia wo besi bia wo nsunsuan so asase we so no yenye bibia amfa ye ho nni yenye bibia amfa ye ho nni yenye bibia amfa ye ho nni enti eya agene de wo pese wo ye no nsunsuan so obefiri mu aba eya mo agene nkoso onse ese Sompa Rhapsody ye agye ye agene ho adwuma ade na wo pese wo ye no eya agene nsunsuan so obefiri mu aba be ma ya wo waye na agene se wo ne kodai oben ya wo se wo ne kodai enye nna na wo benya ne mprempre ya na sese hia wo de friend no instant gratification enye no eno nko a se wo be satisfy wo nko a me ko Kenya me ho en Kenya na chi nsunsuan so bi wom awo bi betimi afiri mu aba ge na me ne kwada ye no na me kra menim so obeka che me se wonyem na ne kwada na unim se de ne besi na unim se enye sex mu ne nkura afiri ba na me kra na menim na me obeka che me se wonyem boy no me kra na menim de wo ye bibia agene hu nsunsuan so the consequences of your actions enye de fa ne instant gratification enjoyment na wo pese wo enjoy ne no nko a ne hia wo sika na obedi ne neno nko a sex na obenya ne neye nko a ba de be free sex ni ma ba de wagene maso enu nyanyansa jinsu sanso o enipa bebrebra ye bre ya be ne die eye decisions aye take ya anwene de be free chiraba obi wa de bia wo ye bibi wiansa na wabegene nyame ma ne mpare wo say wo yo bia wa ye bibia wi ansa na wa begene mempai bo me boma wo se nyame ma wo nwene ansa na wa ye bibi mempai bo me di gya wo no wo nyame wo ma wo nwene ansa na wa take decision bi menya nkrofo no omu ye bibi wie ansa na wa begene de oye no ho da bia mistakes nko a da bia omu de saya de da bia omu de hire de enu hu nko a. My prayer for you this morning, that you will think before you act. You will not act before you think. My prayer for you this morning is that you will think through your actions before you act. But you will not act before you think. When you know what think, now I'm from Kwaya, net, you was sayad, and son when near Bounhoso. The bit and Yabrabo. Omotis and Omunko baby. Hey, what cost so said you baba be shifom. When you billions of dollars a bedroom rebi the baba be $100. I didn't if said there be or active ye and san wa begene. Nan Kennedy medija won say ya agene ho adwuma yi. Bibi a pese wo ye bia wo de take few seconds. E to because wo watade bi na yo fa na pese wo ta. Wo de ya mentor ma de enche so. Na ha de. Etre bia wo bibia na wo puse ampabo we de mepe atade we de mepe mesra wo de mento chai dama de enche na ha de wo ba wo say na sa ampabo we kura mi wo bi na sa atade we kura mi wo bi. Your friend, impulsive decisions, impulsive choices, impulsive buying. And that the mesra wama wo na masra de ama me afra urade ho na dom ne say wama wo nwene de wo pese wo ye no ho ansa na wa ye wama wo nya wo ye wie ansa na wo ma baba begene womo bre woma koto haw mu no eye nkrofo a womo ye bibe wie ansa na wabegene ba ma no wonyene ne suban ne ye ho ansa na wobie ne namu ama no wobie ne namu wie ansa na wabegene ba ma ne suban ho oba no wonyene woba ne se de wosi kasa se de wosi disrespect no se de wosi ye na de wo de na oba ne koda wie ansa na waba begene ho afa oba ne se menyem ose wunyem dia me susu me pese me wo ha wo ntima ware no akofa bed na ba beto no ho so my prayer for you this morning is that the Lord will give you the grace to think before you act, not to act before you think. That you will take time to pause, to think and to pray before you act. Nyame fa sa domine ma wo asai ni pa bebre na minim sese na nkabe ya na minim enka wotena se kakra bia ka wo chen kakra bia ka sika nka wo nko spending wie na wani abeba ho se sika idie ese nka mede to na mede ya ade na ede na mede koto wi ede na mede enka wo gini kakra bia but ade agini be ba wo tirimu no na wa acte
na omo de ne de the highest level no omo de me fan say say minim say ye jimi ana say the highest level no ye omo a wasaya de awia na ne ho to no me yesa na me ho ato me ma anye sa omo kura de omo de ye hia more than 40 days fasting and prayer there ono kura de ahotobre ne se wasaya de awie no na afa ne ho ato no demon. You are under satanic oppression. Subanfin subantantan. Say would ye say bibi si na wan say dia because ade say yemu na de energy bi brɛ wo. Wo say ni wia na hoto wo. Me ye na say wia na afa me ho ato me. Me ho to me a. Ansa na wabadwene. Afa wadwene wia na ne awu. Wa expose no ho, wo gu ne ho anim ase wo nkoda anim. Wo gu ne anim ase wo ne farefo anim. Wagune ho anim ase woni yiranim wagune ho anim ase woni kunanim wagune ho anim ase wo mo no wo ye adwuma wagune ho anim ase woni sofo anim wagune ho anim ase e wona sori manim adentia efi se adwene bi ba ne tim na bibi ba ne so a de obeya ama ne ho ato no bia obeye emfa woni nsunsuanso obeba owie a ansa na waba badwin nsunsuanso no sa wote sa ase nyame ho adum se da bi wenye nyansa enti metwan abere bia bibi besi mitim no meposo me buofu sa die ade anko yi ama me sa die se obi ye na nya me fa sa die se do sika sa na anya me de sa die metwan na madwene na ma act in a way a obi a oba mu hia beka sa we ye nyansafo nipa we ye nyansafo na aboa we etiefo meka se me di bre no wachi a ebre no befa me bre no aso die wonyankopon hyira no Akosua ago Aboagye obetimi afram Akosua nhyira na die ntia meka se nyame hyira me ne se me hu nyame ntam ena me de nyame akwan so na bo me bra na me de nyame akwan so bo me bra ne eni me hwamoda etina me se nyame hyira me se obi a nyame hyira wo ene obi a wodi nyankopon akwan the principles and the instructions of God ena wodi bo bra na se nyame hyira wo pa evisa wono da bia watamfo beba be hye wo nase evisa nyame akwan no eye asumdua akwan onyame akwan no eye anigi akwan onyame akwan no eye pepe ya akwan onyame akwan no eye yedi akwan onyame akwan no eye nimonyam akwan onyame akwan no eye wakwan a ema abrabo papa nti san kwan no na mede abrɛ wo Sompa Rhapsody eti join me ne Reverend Professor Joseph Asafoadu adwoda ekosi efiada ka che busuafo ka che wonamfo nom se he anopa no menkotie radio mfamfa so mmerɛ wo de no adults, so come and listen to wisdom. Wisdom is calling out in the streets. Come and listen. Said the beya dachi with life no any full of regret. Madam Abedja phone na say me producer Jeremiah Simpson. And so afia and our face so bitmines. Woman a can ho boy Emma and a Sompa Rhapsody and no me de Emma moma bibia edi mo kama. Me sound so eda OJ ase me bossy. Me mati bre moment ya futu. And let me know in you. Rantani mabawa mutie me. Ma yesa wo pen na me dija wo. Onyame nya ukase ni wonhyira wo. Onyame ntutu wana mo nsi yie. Onyame ma watamfo anya wo. Onyame ma wonya nyansafo. Onyame ma watamfo nsiru fi sese bi ombadwin se onipa we de wagimi yo da bi ebenya no da bi. Ena no wo munya wo akina de wo munya wo. E se nyansa bi aba. May the Lord continue to be your shepherd. May He order your steps into the divine destiny that He has for you. The Lord is your shepherd, you will lack nothing. Greater is He that is in you than he that is in the world. And I decree and declare upon you, no weapon fashioned against you shall prosper. And every tongue that will rise up against you in judgment, I condemn. I bless every area of your life. May your finances be blessed. May your children be blessed. May your marriage be blessed. May your businesses be blessed. May you excel. The path of the just is like a shining light. It shines brighter and brighter unto a perfect day.
Obey to say DSC subontin one and enguda. Now obeso ba e wo brem. Go and be fruitful and multiply. May the Lord fill your mouth with laughter. May you encounter good people. May the Lord deliver you from the wicked one and from the evil one. God bless you. Because one it is Sompa 106.5 FM Accra. Shalom and peace to you.